tie extra material nyina Sober Nation TV8 and Sober Movement TV8 ye ma adofo nyina se obia ko subscribe na on to Sober TV8 na ko sua ye anamotuo de be obesi abobla ekwan ya befa so se ebi efutuo mpo anampo se awrechiche nsem na ho na obenya no opa efutuo opa nkranse anade na wope ne ekire wadwene mpo na wonte ase no abla ye be ekire ase ye betie ye beje ofeso ne ye de watena ase na ne wose ye de ka ewo de ho ana se ne wuhia firi ye ho ye de amawo na so de aye atu anamo ewo wabla bum ya da mase obi biara a wotie bia ya da nas Cheerful.